Sompa Jesus pa. About your Bobuma Jesus, Bobuma Jesus. Say anana miasia, anopena ya yoti afu, yadiana ya yeboni ya nkasa. Echadia. Si abro ya dinsu oti sidana miya asamba kra na yanka sawotin sankwa nimpinti sawotin sankwa nimpinti sawotin sankwa nimpinti wotin sankwa nimpinti so what is a quantum painting? Every day, no, I won't go. Yana, ya, and you wanna say true, and I had the bravo. Erati, me passa obi chinomnas. Yadia sayana radia sia na ya yo tiafu yadia na ya bonia ya echadia wa ya yidia anopa ya bro ya jinsu enti rati anopa ya samentra na yanka so what is a kwani pintia na ya wakua ya na ya rego manibio ya te wana sejo na ya di bravo sida nyame radi ya da menshom menewai mina dia wote ya na be truni dia wo so na say ya na wo se ayo obi peja ni sanu na radio afi amana manina mo ma ya ni ya mi aya ani ya na ti me se me so me ne wai me nya me na dia kwa ni bi fi na radi na kupano Cedar man, who paid up on Sunday, Radia, on the
no one to be. Mobra my radia. On the energy. What up for my chili and I'm not paying what my Misaka. I'm not paying what Pajama flat. Now what's up? But I was telling you to my age. Minyamia, manasi juni. Acha ameka fujuni. Minyamia. Ya wodema bedruni. Me pasa me tu obine. Me pasa me tu obine. Ya wodema bedruni. Radia Mayani man was I want your time for me. I'm not paying when you have teacher. Now what's any Cedar Sanko the Simabo Adopta Missouri Bekune Yankwa Namichina Wamenano Pega was sunny to Achetua Inia Me Chanina Miso very baby I want someone Misama no Asempo Adiami Uruya is a way to talk to me. What beside your dinner, my atom for you naturally. I don't pay what you're waiting on some of the yeah, man, I'm in here. I know by the other watching me up. I know by the other one was swimming. Now, Mr. Waddy Padio. Now, my baby, surely. I'm one when they been for now, my brother. No pain, I want to be for sir. Corner now, call your body, Provo. Not the chair, she swam my hustle. And I met some can want me to the sir. I don't know the call. I want to be the others here. Me, you are so. Say him and a fata warra. I come up I come up here. And the Casara Diamond. I don't know my bro matches. Many are not Masumi. Me wanna take it to Abi. And I mean, I Fatami. I told me and Cassami. I want my brother and I'm here woman. I think Casara Diamond. I don't follow my bro matches. Many are not Masumi. But I was saying, we wanna take it to Abi. And I mean, I Fatami. I want my brother and I'm here woman. That's
some Nissa, and you did your friend now. Sunday, and I know I go.
body piano come if you go. Oh, dear mamma, one man in Manasia, Ebenezer, Yede kasia pa ma Kristo. Yo nim se wa fa Yesu abana bona. Onya de kasia pa nsa radio no monam. Hallelujah. Any de mun sorry ejina onaso. Sorry ejina onaso. Okay, the book of Exodus chapter 31. Bible say na Ewurade kasa kire Moses say wa friend akoa aye friend say Besaleel. No no Ewurade de na honhom adua ne mu ewo ehunu mu ene nimdie mu enne Ewurade afra yam papa na Ewurade de na honhom adua ne mu oh Ewurade amane ehunu mu ewo na asem wa mana hintasam ewo na asem ebra no aduru sa yam papa ebeka nyame asam ade atre na wa ma ya hintasam wo na asem ye de kasia pa afasia Bishop Abes Saki Kwapa Maminya dawo Mirai Maminya dawo Obi pada ni sasa maminya dawo Mirai Maminya dawo Abese maminya dawo Yesu Awankwe Tonyum no be Already di Mazaye Obi Peja Nsani Ekasa Yesu Yesu Awankwe Yesu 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 Abraham,
Juma wona wafra ya na babudio efikasie wa juma wona wafra ya ababudio akani pardon bebre na wo dan suya ya na wafra ya ani ababudio bio oti momentra wona ati mina akanyina Ekosiyeye na manyoyi rabo erade buamio mamene wonanti mena akanyina ekosiyeye adwuma yasini ni akachao erade buamio Ya we ready anim. Ready obo ho ban. E ma na wotwe e kwa pro abeto no. Sanya kopon na woto nyumo amano. Ya ma obibia kwaba. Enkankamu amone yasumu e was space na so. Say YouTube. Say Facebook. Say Sompa TV, Sompa Radio, ya mamunyina kwaba ebe na kwesi ada sumi. Epese obi wano na oka bibi kire Awurade. Owo na wotwe bambo a ode abowo. Na wotwe ya papa bi a ofiri goso so obefa nuema awokuma ase. Na kwan so ne hododo no oba no onyare amosi emfa no wura Kropon hospital omode wura ha medical doctor say wewu na wotwi ya na yayi na to Kropon police station form na ne sika a ode kofa nuema ne bag nyina akuta no sika gu ne ho ne ka ki kura akuta no wabewu atoka no eye obi kunu obi papa na so na wotwi Awurade ahwa wo so ama na watwe akwa aporo abeto ye mo bebre de ohwa wo so no de odidi ma obi die no oda so te ase wo so da so te ase me ma omitimi no me pese okode wa yeye ma Awurade da Awurade ase e wo ne bambo ne hwe so papa. Just thank God for your life. Open your mouth and thank God. He deserves to be praised. Danase Adechi ene efra o se obabi wa ansore oyire na ansore okuna ansore a ka hwan na okobisa no wadwuma yeni no de otuka no okoye surprise ma no yeso odo ye wa ansore a hwan na betuka no Matthias Dairade ase wa ma rawa parimi Wama wasu apari, wama jinja panya. Anopai sapim titi to, no same da sumiti asia. Sapim titi ku, no same da sumi wonkwa. Wadia wayama, adoso. Onyame wosaye yo Onyame wosaye ya kan Timothy nwoma edi kan no a etimie no ose de edi akire no yenye odi mampaye ene kotosre na wotwe nche ba emu nsem no dooso ye bie ya no bompaye se na wotwe medi mabusue nyina hye Awurade nsa Awurade bambo enye kese ade biara eye obonefo ne hyehyeye ene
evil agenda. Radin Tomuja Radin Senomao, Pia Wanana Pompire. Bible says, Yes, Bronze Quine, now obey Jane, according to James chapter 4, verse 7. Pia Wanana Pompire, Oh, in the name of Jesus. We go for the second prayer. We are intercede on behalf of the church. Ye bompaye amasafono. A free children's ministry. Ekosi empenyon for women's ministry, men's ministry, youth ministry, church offices. Ye bompaye say any evil agenda. Sa afi kwa wiye. Bibi born into asafoba. Asafoba neba. Ne yiri ni kunu ni asafoma etu kwan ewo obi man so obi kuro so de school edi o makopie baby adwuma de o makopie obi man so anase different region ye bompa say remaining month in the year erade ban bonya kese obonefo no chichi ye biara e fa safoba bia ho ene ye twam na ye tomuja o say asomafo no breso no omo bompaye ema asafo no enti biewana bompaye ema asafo no wonso a one ye soma wo hwe yen e wo bi man so obi kuro so te wo dam a wo hwe Sompa TV wo tie Sompa radio wo so bompaye ema wasafo open your mouth and pray for protection, pray for breakthrough, pray
In the name of Jesus. Your bomb pay chatwo. Your bomb pay ama Oman Ghana. Your bomb pay ama Oman ya Utimo. Sa asunji ama Oman no mua. Was onya wasunji. Your bomb pay the Oman no. Ka kwan nyina edosu ko wo Yesu moja se Yesu moja ye petegu akwan so e kamia ye se de bia ye bodi se da nipa bi moja ehwiegu se nipa bi na epe nipa bi moja de aya de o amanfo moafo na ekosa no ye bompa ye se ye presidenta ye de oman na hye ne nsa ne ministers ehemfo akese ne nketoa ehemma omo amudi tumi emu nyame nkrofo wona oye business akese a omuko fa nneoma ma oman na economy ni timi peja ye bompa de omu nyina dosuko se nyame ma na basanya kese wo oman no so boni fo no hyeche ye for man no ho de Awurade mpenguma ye Awurade mpenguma ye Awurade mpenguma ye pie wa no na bompa ye pie wa no na bompa ye pray for Ghana pray for opinion leaders pray for Ghana pray for president pray for the ministers, the MPs, pray for the MPs, pray for chiefs, pray for the queens, now transfer one Bible. Now they will come as well. They are quite Emra nyame asem so ben o kan chere rade se o peja o ne pedua nyina ba o no rade anim. It's time for the word of God. Just invite the Holy Spirit, our teacher, to come and take control. To nsafra hon kron o ye chere for nso mefa ade nyina no mum kachira hon kron so on chere o ma wonte na asamase wa wo hwe yen a wo tie yen nyame asem makokwa yese be ye adwuma na onero ade asoma na se emeye
We came from different places with different perspectives, different kinds of problem. The word of God can solve it. If you miyane yabaye, ubi anene how ne na money, yamia sembeti me your how ni yene efriho. We are serving the living God. Yes, some nyame oyeti asefo nyankopon. Na sem no tumi wom. Ka kire no. Osoro ne asase wura. Epeja oma ote wonwena ase. Di ohwe yen, di otie yen ba wawrade wenim. Emra wasem obai, am wasem so faje oma. Obonefo ne hyehye ye de. Erade paguma oma. Wo Yesu Kristo demo. Obonefo ne hyehye ye bi atia nyame asem. Jesus. Ye brana se. Amen. Erade kasa kire oma. Yes, Lord. Kasa kire for net yefo. Yes, Lord. Na mo asem so fa hyira wo. Amen. Ye ne ye bisa. Oya gem kwapa. Yesu Kristo a oya Nazareth ne timo. Je me so say amen. Amen. Sabre yi de obefa otwere dua. Na wafa onwoma. Me campaign any paper. Sa sorry na oba de I was say odi jota. So obi kwa adwuma. Na obi kwa afuom ya yetra kroketu anu. Na ofa sekan ne kentan de a. Wo so banya me fia wo say odi open otwere dua, odi o Bible, odi onwoma eba. Say yenim say ma me modwadifo o mo kodwa market akese ahodo central market wo nyoma bi o mo faka wo ho enti oba sorry na say one fa Bible, one fa jota ne pen eno kra kire say we are disqualified enye nyame anim na wo ba the wo ko adwuma na mo a mo ye mechanics a mo hwe menim a mo ti dem ha na mo ngoma bi aya mo twetwe mo de records wom na say o ba so na wa hye fita betra say na wa fa ngoma no bi amade a na kire say ye boapaye o phone no di ono bo phone no ye kwesi buruni na ye ne kura no wo jota ho nti o ye officer na o ba so na woni jota na o betra say no eya asem foforo na wotwe etwemu ebosome a yewo mu no me no hye Nyankopon asem foforo ase sua se ne onim no bosome bia wa asam a me nyakwanya begina wanim a nyame fa me so ene wo che bosome bo asam a be nyina be yi waten said you gina hono onhwe yie na wanhwe ase etimi yi waten se akwan bi wo ho a twerɛsɛm se etren wo onipa ene so na wie ye no eye owuo akwan. Yes. Na wotwe bi wo ho a menyakwanya begina wanim a mekai wo se oye ohɔhoɔ ne ɔmanfra ni wo asase so sɛne ye ya wo nana a wo maame wo papa ene wo hwehwɛ na oni wiase no tan so na wo so omrebe so a onso so obekɔ. Yes. Enti Job kan sɛ nipa ɔba awowo anopa yehu fɛfɛfɛ sɛ ehwire ebedure nwumere no na wakosa ye hwehwɛ wa uni ho biom na ɔtoa so ka sɛ nipa wotwam sɛ sonsum enti sɛ wobɛwudi a mebisa wo sɛ wonni ho ade ne ye de bɛkae wo ɛwɔ abusua no de ye de bɛkae wo man a wotimu de ne ye de bɛkae wo Kristo asafo mu ɛna akonta bɛyi ɛna wobɛkɔ akɔbu ɛno so saa nsɛm wo nyina no wankasa obu afa sɛ awie yi a wo kasa yi awie yi a ketrema da wabodwam mojari di wo mo afrosane wa wotu ka baaye wa ofro passenger car baaye o tra trotro mu baaye no sɛ okoyi na wantimi ansɔre bio mu a deɛ
ɛsɛn to aso enti na no ɔka ne Hebrew fo nwoma mu sɛ sɛnea da hɔ ma onipa biara sɛ wopɛw sɛ wompɛw wobɛwu na wowu akyi no atemmuo ɛda hɔ ma ɛna me no nkasa mfa borɔnsam a wobɛku ho ɛna me no nkasa mfa yade a ɛbɛku ho Nyankopɔn de wɔba asase so no ɔsɛ wakan wo nna ama wo Nyankopɔn na ɔbɔ wo no ɔsɛ wakan wo nna no ama wo ɔsɛ wopɛ wo mpɛ wo nna no ɛntimi mpa ho enti obi wɔ hɔ a wo nna no ɛyɛ abɛn obi a wo nna no aso enti mebisa wo sɛ bibi si na akɔnta bɛn ɛna ɔbɛkɔ akɔbu ɛtɔ da Nyame asɛm a ɛbɛ nyinaa sa bɛma wɔ anidaasoɔ ɛbɛkenyan sɛ ɛnyɛ wo nko ara na bibi ato wɔ ɛnyɛ wo nko ara na woyareɛ twerɛsɛm no ɛduru baabi ɔmo a modi Nyame akyi a Nyame hwie ne dom gu ɔmo so ebi te sɛ asomanfoɔ Paul ɔse ne haw no kɔ Awurade anim mprɛnsa nanso Awurade ka kyerɛ ne sɛ madom dɔɔso ma wo nti ɔhaw wei deɛ ɛbɛtena wo so de wakɔsi sɛ wobɛwuo enti ɛnyɛ wo nko ara na ɔhaw bi aba wo soɔ ebi to Job ma nyina wuyɛ nanso Job wampa aba ɔkuta ne mudiem na Onyankopɔn a ɔhyɛ anan mu no ɔsan hyɛ Job anan mu enti me ba meka kyerɛ sɛ kenya wo ho na wosom Nyame a ɔyɛ ɔteasefoɔ Onyankopɔn na bosome Nyame asɛm a me na wo kyɛ ɛyɛ sɛ abrabɔ mu asorɔkye the storms of life ɛnɛ me do kɔ level 2 abrabɔ mu asorɔkye opo ompo asorɔkye Nyame bɔ ka nipa ho ehum Nyame bɔ ka nipa ho opo umpo ɛwɔ mmara yɛfrɛ no sɛ mmere papa ɛne yɛwɔ bra yɛfrɛ no sɛ mmere bɔne ɛnti twerɛsɛm no mu no ɔka sɛ Abraham bɛn so no ɛkɔm kɛseɛ ba ne prɛn so na duru Isaac bɛn so no ɔka bio mu sɛ ɛsono ɛkɔm a ɛba Abraham bɛn so ɛna so nkɔm a aba wɔ nipa yɛfrɛ sɛ Isaac bɛn so enti saa nipa yi a yɛfrɛ mo sɛ gyidifoɔ nyinaa gya no ɔmo brɛ so asorɔkye ɛbɔ wɔn ne sɛ ɛkɔm kɛseɛ bae enti mpanyinfoɔ a ɛwɔ dan mu ha ɛnyɛ mu a n'ano yɛ ayɛwo mo ɛnyɛ 80foɔ no ɛne 90foɔ no ne 2000foɔ no mpanyinfoɔ 70 60 50foɔ no deɛ ɔmo bɛka kyerɛ sɛ ɔman Ghana duru mmerɛ bi yɛfrɛ sɛ 83 brɛ sɛ ɛgya hyehyeɛ ba Ghana ɛkɔm bae sɛne yɛhu ɛwɔ Samaria sɛ Samaria Bible sɛ ɔhaw baeɛ akɔduru sɛ woyɛ sikani o woyɛ hiani o wopɛ aduane adi a wonya bi na duru baabi aboa birin abubuo birin ɛna nipa tɔ ɛdie enti wo a wohwɛ me a wotie me no meka kyerɛ wo sɛ abrabɔ mu asorɔkye ɛka nipa ho sɛ woyɛ gyidini wonyɛ gyidini woyɛ ɔdehyeɛ woyɛ akoa woyɛ sikani woyɛ hiani woyɛ ɔsɔfoɔ wonyɛ ɔsɔfoɔ deɛ ɛwɔ hɔ ɛwɔ sɛ wohu ne sɛ abrabɔ a nipa ɛbɔ no asorɔkye ɛso so ɛka ho enti ka kyerɛ wo nua sɛ ɔmfa nhyɛ ne tim sɛ abrabɔ no a yɛbɔ no asorɔkye ɛka ho ka kyerɛ no until yɛtɔ so mmienu yɛsom Onyankopɔn a otimi kasa kyerɛ asorɔkye ma asorɔkye yɛ din asorɔkye yɛ kom enti asorɔkye no bɔ sɛ den a wo Onyankopɔn a wosom no no a yɛ Abraham ne Isaac ne Jacob Nyankopɔn asorɔkye te ne kasa enti otimi kasa ɛma asorɔkye no ɛyɛ kom enti nora mo a monya akwanya na motie level 1 no yesua koduru sɛ nipa asorɔkye
ɛbɔ wo nyinaa no ɔmo frɛ Awurade ɔmo frɛ Awurade no Awurade gye wɔn so yɛn Awurade Yesu Kristo asorɔkye bɔɔ no ɔne n'akyidifoɔ na esuafoɔ no ɛwɔ po so nipa yɛfrɛ no sɛ asomafoɔ Paul andra po so asorɔkye bɔɔ no ɔfrɛ Awurade gye wɔn so yɛwɔ nipa bi ɔmo ba asase so a asorɔkye mu ɔden bɛbɔ wɔn ebi na mebɔ ne din sɛ Job Bible sɛ ɔyɛ onipa trenini anso asorɔkye ɛbɔ yɛ no dako ne madu ne nyina ewuye just one day ebedu mɛma mako nson ɛma miɛnsa ɔmo nyina wu one day na japade nyina efiri ne nsa dako pɛ ɛyɛ asorɔkye anso nya yare san bɛ bɔɔl no a wɔntumi nwura dan mu nkɔda dan mu ɔte abɔnten te fam na de akye anso Bible sɛ ɔyɛ ɔtrenini odi mu Nyankopɔn nankasa use the word he is upright na kyerɛ sɛ efi ne nkekaeɛ kora ni no tene anso so no asorɔkye bɔɔl asorɔkye na ɛbɔɔl no ne nyinaa Job anka sɛ wei na ɛyɛ me wei na ɛyɛ me ɛna mebisa ɛna Kristofoɔ social media abaidia na mode ye asorɔkye bɔ a na okristoni edi bibi akoto ne start na ɔbɔ akutia na wa ɔde fund ɛsi ne so na wa ye video na ɔde akoto TikTok ɔde bɔ nipa bi akutia obu wɔ ha ɔyɛ ɔsɔfoɔ ɔyɛ sɔfo maame ɔyɛ youth ni kristoni maku ni na asorɔkye bɔɔ no nsɛm bɛn ɛna wɔka na ne yere hwɛ na ne kunu hwɛ ɔpapa hwɛ ɔmaame hwɛ deɛ na yɛ a wɔde toto start ɛbrɛ asorɔkye aba ɔyɛ matɔfoa ɛwɔ Awurade mu nipa yɛ kan sɛ na ɛnam first service a na meyɛ ne Santase Assembly na me ka kyerɛ wɔn sɛ nipa ɔso daeɛ a Nyankopɔn se ɔmaame ne ɔpapa nyina bɛkoto no daakye ɔno ne nuanom du baako nyina bɛba bɛkoto no efiri sɛ hyɛbrɛ ɔde baeɛ no so sɛ nipa no yɛbɔ na adagya bɛmie ne mprɛnsa dabɛn na yɛabɔ adagya dabɛn na yɛatɔn no ɔno ne nuanom bɔ na adagya de no to amena mu edi n'ano te sɛ aboa ɛtɔn no aso baabi bie ni hɔ a Joseph complain yɛ complaining no dɔɔso ɛwɔ asorɔkye no mu esu no dɔɔso ɛwɔ asorɔkye no mu yɛsɛ frɛ na ɔbɛfrɛ Awurade no ayɛ ketewa dodo bere yi asorɔkye bɔ no saa bere na yɛfrɛ Awurade last week mo a monya akwanya follow yɛn yɛbobɔ nyame asɛm a ɛka obi bi asorɔkye bɔ wɔn a ɔmo frɛ Awurade sɛ ɔfiri soro mo soro etie wɔn ma asorɔkye no ɛyɛ kom the last week mo a monya akwanya ɛne yɛ som yɛ no point a yɛka ho asɛm God deliverance storms onya gye a ɔgye nipa ɛwɔ asorɔkye mu ɛnɛ point a me na wo kasa ho trusting God in storms trusting God in storms ɛbra ehum ni ɛham amaneɛ aba wo so no nyame na wo se wo na wo se ɔyɛ wo Nyankopɔn ɛne wo kra agye nkwa no ɛwɔ sɛ wotimi gye ne die trusting God in storms one ɔka yo sɛ mafaw sɛ mɛwurade ɛne me kra agye nkwa ɛbra amanehu na aba no ɛmra ehum no ɛkɔ so no ɛmra yade no mu ayɛ den
emo adaye so no aye den emre nipa nyina pawo emre nipa nyina twetwa nsem toto wo so no saa bre no na wo se saa Nyankopon no uchi nidi ose se beba se ye beji ono Awurade edi a ye nso so ye behu nanim onyam ose me na wa pawo ba na ni da so nyina sa na nipa nyina efiri wa brabo mu no saa bra na nyame kyerɛ sɛ oye Nyankopɔn trusting God and storms no bia wɔ kwan a na ma ne hunu ɛfa so ba woyɛ sɛ obua busua bi ɛna wanya amane wakɔka no kure bi wanya amane Bible sɛ ɛda ɔmantifi hene Herod te say yawo wiase agye nkwa no saa da na Herod fa abufuo sɛ kwa bia so obekum abofra na to atwene sɛ Yesu botae nyina nso obegye wiase obegye saa da na da Yesu do wiase da Onyankopon do wiase John 3:16 o se seni Awurade do wiase nie se osoma ne ba owo no kro no ma yen se obi biara obegye na di no onyira obenya dankwa verse 17 say Onyankopon soma ne ba na ma wiase se omra no mebu ya ten ombeka ye boni o na emom osoma no ba se yemfa no so yenya wojie yenya adwensa kyera yenya bɔne fafire nya yenya nkwakyie ema ye kra saa dana na nipa bi sorry sɛ obeku na to atwene obi hwɛ me obi tie me o hawa wanya nyina sɛ ebusua fie no ɛsɛn oso kɔyɛ ne yie o how ni nyina ne sɛ busua ne mu gu ase ento pɛ sɛ ɔboa busua no o how nyina ne sɛ asafo na wakɔ don no o pɛ sɛ wo boa wo de wo sika wo de wado ma kyɛdeɛ wo de wa ho ɔden bɛ boa ma Kristo asafo sie ne ntimi akɔso ɛno ne wa manneɛ no ɛhefa na asorɔkye ne firi baeɛ nipa bi ɔyɛ sɛ wobɛboa no ɛna akɔfa asorɔkye na aba ɔba bi ɔkɔware no bɛrima bi ɔkɔware no ebusua bi ɔkɔwuraeɛ ɛna de asorɔkye na ɛbaeɛ nokora bi a ɔkɔkaa yɛ nokora baako bi a ɔkɔkaa yɛ nti ɛna wanya amane Acts chapter 16 from verse 16 to 25 Acts chapter 16 verse 16 to 25 asomafo no nyuma te dunsia yemu dunsia ekosi aduonunum enti Awurade asem na ba sɛ yɛ kwa sɔre no abaawa bi a wɔwɔ akɔm honhom behyia yɛn enso na wɔde nkɔm hyɛ ɛma ne wuranom nya ade bebree ɔno na wodi Paul ɛne yɛn akyi ɛteɛ mu sɛ nipa yi ne Nyankopɔn a wɔwɔ soro no enko a wɔkyerɛ mu nkwagye kwan na ɔyɛ yɛn na bebree na ɛyɛ Paul ahomete na ɔdane ne ho ka honhom ne sɛ mehyɛ wo Yesu Kristo din mu sɛ firi adi firi ne mu na ɛdɔn no ara mu ofiri adi na ne wuranom hunu sɛ wɔn mfa so abɔ wɔn no ɔsɔ Paul ne Silas mu twe wɔn kɔ edwa mu mpanimfoɔ anim na wɔde wɔn kɔma asafo hene sɛ nipa yi ɛyɛ Yudafoɔ a ɔtan yɛ kuro yi ani na ɔkyerɛ amanneɛ bi a yɛnni ho kwan sɛ yɛgye anaa yɛyɛ efiri sɛ yɛyɛ Romafoɔ na nkurɔfokuo no nso sɔre tia wɔn na asafo hene no yi wɔn ho ntaadeɛ hyɛ sɛ ɔmmɔ wɔn maa na wɔka wɔn maa pii no wɔde wɔn kogu afiase hyɛ afiasehwɛfoɔ no sɛ ɔmfa wɔn sie yie na ɔno nso ɔhyɛ no saa no wɔde wɔn kogu afiase a wɔn mfimfini no mu na wɔde wɔn nan bobɔ nnua mu na dasuo mu no Paul ne Silas bɔ mpaeɛ to dwom na nneduafoɔ no etie na profili mu ara asase wosoɔ kɛseɛ ma afiase no nyina so wosoe asafo fesi hɔ a na me no kasa kwan a
asorochen be nipa so enti obi hwe me obi tie me enye wo nkwa na waye papa wanya amane o enye wo nkwa na o ka nokore wanya amane enye wo nkwa na waye se obu obi ama ohawa ba wo so hwere sem ne se asomafo Paul ene Silas omama ne hunu nyina no omokonya no nyame fie Paul won insa na dwuma oye Paul ye estate developer Bible say na onwene tent tete no to madan nti ena ko ye estate developer nti na bibi won insem number 2 na oye obremfo wako school wako nini ne school ko nyina oye so obesan de aboa ma Kristo asafu sie no etime akoso enti mo amudi nsenkyerene achipi no aha mo nhye no so oso ohia ababa wa bia oye okonfo ba ohye nkom na sunsum na ode hye nkom no nya sunsum papa enti menkasa nkyere nkom menkasa ntia nkom hye na mo bebre okwa asode enti okwa asode se ebehu bibi na waka enye bibi bia na ye nkom hye na ye kan de odi kan keka amanfo ho nsem eye boronsam enti boronsam so hye nkom te mo a upie ya obi hu asem okan ya na odi ekire obi kan bibi ya na odi ekire be very careful yes obaba wa we no na ohye nkom anso na ode huhufin ene hye nkom ma ne busuafo enyamfaso enti Paul no hu se sunsum na ti ne mu no yesusumfin nti no omo bompa ye tu sunsumfin no fira babawa no so se ababawa no nya fa hodie na ontime nsum nyame eno na babawa no busuafo no krom hofo ekoche Paul and Silas na Bible say omo bono ankasa omo twa wompre na ka omo twa wompre wie ya ka omo nya awon omo san de won ko hye efia sehwefo so so omo hwe won so na omo hye won se omo mfa won ko the inner prison eye mfimfiri de na se na be ya omo ntimi escape amane omo nya ya no se omo pese omo ji obi mo amuni me odifa betimi yenkomheni na so enye bibi ya na yenkomhye bibi wo ha eye gidi wo awurade mu bibi wo ye suban esese wo da na de amane hunu bere mu nsembe na ya woka emra nuema mo aye de no de na woka kire wo nyankopon na mabedi awurade achi abehuna amane manu me humpo se maye kristoni manu me hu kra se me yesi dani sa ansem na woka no when Janom can be was so according to Numbers chapter 14. And the radical such a Moses say, can't you almost say, and some more can go na sumning in a martini in a na do be a can be a mamma, yes, be very careful the way you talk in times of storms. Mara, a hum. Ni asrochen bono be very careful. Dear this year dear na usia Paul and Silas in times of storm ya bowan ya yawan sabre na Paul and Silas say ya boyan yedi yakotu afi ase de ehum kase na eto yen aso yesum nyame a oyete asefo nyankopon yes and okotu Daniel say wona wonim onyankopon no obehye wo ho de na omo be ya ade ewom se konsonko so gu ye nan ne yensa de aso so ya no ne de ye de beto ayeye nyom amerade. And they begin to sing hymns and praises to their maker. Amani hunu be mara hum no tu no dia na wo ye. Dia na se se wo ye
emre sikasama ye den aware no problem abamu omano apomoden no akwentosem no aware sem no awo sem no emra sohwe bi atowo wade bi afiri won sa no ensem ben na ya woka Paul ni Silas omo say yen yenim nyame ayesom no ye beto nyomama no they say ya ten no twerɛsem ne say ɛda omo che Shadrach mis omo mpese omo som aboso mo bebre hawa wanye nyina ye abusua na wo firi mu no abusua no esum kan bi akata abusua no abusua no ti owu asase se omo ayese Sebulon ne Naphtali omo mpe no kra omo mpe han enti wo pese ode han bi kofi ho wo pese o ka no kra na wanya amane enti o kai se baby see ye de Shadrach ne Meshach na Abednego gogu afiase na me se 1% okoto ohoni 1% osom bosom no omo nya amane anso ohini Nebukadnezar kan se me de nipa miensa ne kogu ojafu no mu na metewa me hwe gyenum no me hu se omo aye nan na de otoso nan no otese nyame babi. Hallelujah. Amen. We are serving the living God, the unchangeable God. In times of storms, I want to appear. And Jomo shares say, Omo beto nyuma me rade. Omo shares say, Omo be ye rade aye. Na energy sem say, yes, omo prison, they no omo nto nyum no bio. Na emom omo te say. And a duafo na ye de omo begu ho na ye twa omo ma pii no aye de chance egu omo na anadwo ni nyina omo ye rade aye omo tonyom oba sorry yes yes sorry ejro ye to aye ye nyuma na youth ababunu what woto so obabunu what woto so beburu branti what woto so say ye sorry to Yehovah ho nyum ye rade aye. What the hell? Ifana we obey your radia. A cron bia, na solid fee, and ye year radia, a radia bedroom, and ye year radia. And ya and ya crase, ye barber sorry yame. We are coming here to worship God. Ufi banose. I am going to service God. Me ko na makosom nyankopon. Enti wo bedru nyame fia nyankopon hwehwe match afro ho. Nyame yade. Minisika. Meti yame ya. Ho na aba nyame fia. Sofo na say church elder bi afo so say change sense say oto offer na say bo afode. Enti ye wo gidie ne wo adwene. Enti amani hunu premu no enti giseda obenya sika na oba asori obeyi awrade aye giseda obehya atade mo no obefranto mamo no e na obeyi awrade aye giseda owu bi ba woso oso da ye boni bi owo bi pamo wo a okan Jesus owo no san ye nde obe awrade fia no we handkerchief ye awrade aye onya gidini wa mani hunu premu e mna soroche ne bono e ho na nyame pe ehwe wo gidi. Cedar, Meshach na Abednego can say, Yerens koton sore, or hinan a honino, na nyankopon na ye somono no, obetimi abeji ye efro hininsem, according to Daniel chapter 3, from verse 18 ukono, or say nasa amasa mpua. Yeren sore, yeren koton sore, or hino huni. And he say, Anya yarisa mpua. Say anya sika mpo a enti ene osomafo Paul be ya adwene so ase die na betete me ne onyankopon do no mu o se otae ana akom adaja efi ase hwe na me ba be ka kire se ebra asroche mpo nyame pede wo be last week ye church asroche na mbo no ni pe bi frem o je won frem Yesu na suafo no te poso na asroche na bo o ma say Yesu ye yire wo hefa Yesu sorry o say epo eni asroche munye kom munye abeja ye Bible say emunum ho a na epo no atedin esuafo no say
onipa ba mponie sɛ ɔkasa ɛpo etie no ti mo a gye sɛ da mo ani gye ansa na woyɛ awurade ayɛ wosɔre awurade no onye gidini onim nyame asɛm ɔsɛ mmerɛ papa mu yɛyi na yɛ mmerɛ bɔne mu yɛyi na yɛ mmerɛ papa mu yɛ mmɔ mpaeɛ mmerɛ bɔne mu yɛ mmɔ mpaeɛ ɔsɛ we should pray without ceasing. Psalm 55 verse 8 and 9. Anka mɛyɛ ntɛm madwane mafiri mframa kɛseɛ yi ne ahum yi mu. Nanka mɛyɛ ntɛm na ka madwane afiri mframa kɛseɛ yi ne ahum yi mu. Awurade yɛ wɔn basabasa pae wɔn tɛkyerɛma mu na na mahunu amimdie ne adie kuro no mu. na mahunu deɛ bɛn amimdie nkonimdie. Hallelujah. Amen. Amanehunu bere mu wate deɛ obeka. Amanehunu bere mu wate deɛ obeka kyerɛ ne Nyankopɔn. Ɛkyɛ sɛ amane na to no. Ɔsɛ mframa ɛbɔ no. Nti ɔsɔfo timu biom. Nipa na mframa bɔ no yɛhwɛ nsɛm a ɔka. Anka mɛyɛ ntɛm madwane mafiri mframa kɛseɛ. Anka mɛyɛ ntɛm na ka madwane afiri mframa kɛseɛ mu aso. Ɛne huma aso mentimi nwane. Awurade. Yɛ wɔn basabasa. Enti awurade mframa no bɔ ɛho no mu tu. Na kyɛ sɛ mframa wei a ɛbɔ a David ka ho asɛm no ɛnyɛ nsuo mframa ɛyɛ nipa ehum ɛyɛ nipa mframa nti ɔse awurade yusu wɛda oyusu yɛ wɔn no mo deɛ bɛn basabasa. Na paapae wɔn tɛkyerɛma mu. Na paapae wɔn nti nipa bi ɛde wɔn ano ɛma mframa bɔ ne bɔ wɔ adwuma ɛbɔ wɔ awadeɛ ɛbɔ wɔ ma ɛbɔ wɔ asafo ɛbɔ waboafoɔ a Nyankopɔn asɛm a nipa no nim saa Nyankopɔn na ɔsom wɔn ɔwɔ didie wɔ ne mu sɛ obetumi ayɛ wɔn basabasa. Enti sɛ ɔkan brɛ so sɛm nwoma na eti eduo no Bible sɛ ɔhene Jehoshaphat ɔte sɛ aman maako nson asɔre sɛ ɔbɛto ahyɛ ɔno ɔhene so ɛnyɛ ɔno nko aso ɔne ne man ɔhene Jehoshaphat so no Bible sɛ ɔhene no ɛsɔre sunsan n'ataade mu osun kakra ɔfrɛ anwontofoɔ a ɔsɔre Awurade ɛwɔ nnwomtoɔ kronkron kwasɛ sɛ mommra ne yɛnto yɛ Nyankopɔn ho nnwom mommra ne yɛnsɔre yɛ Nyankopɔn. Na Bible sɛ ɛmna wɔto nnwom na ɔsɔre Awurade no na Awurade ama atɛfoɔ abɛsi ɔman no mu. Awurade akrete confusion. Trusting God in times of storms. Ti Awurade di ebra ehum ne amane ɔhene Jehoshaphat ne manfoɔ yɛwɔ asrafoɔ sogyafoɔ a wɔn kuta tu akɛseɛ wɔamfrɛ wɔn ɔfrɛ wɔn a ɔsɔre Nyankopɔn ɛwɔ ahokeka ɛkwan so. Nanso ɛnɛ deɛ na ɛkɔ so wɔ Nyame asafo ahodoɔ mu ɛfa nnwontoɔ ɛne twonabɔfoɔ ɛne nipa sɛm nko a nipa no nim sɛ ɛyɛ Yehowa ho nnwom na metoɔ. Na nipa no yɛ na adwene sɛ ɔto nnwom ama sɔfo ɔto nnwom ama asɔre. Nti sɛ nipa no ɔyɛ abɛɛfo ɛwɔ Kristosom ɔyɛ matɔfo a wonyɛ matɔfo a na ɔyɛ nnwontoni a ɛnnwom na woba abɛtoɔ no ɛwɔ so hu sɛ ɛyɛ Yehowa ho nnwom na woba abɛtoɔ. Nti yɛto no ahokeka kwan so ɛnɛ na wanya akwanya sɛ to nnwom Awurade bɛdi agorɔ ɛbɛyɛ kakra no wobɛpɛ sɛ wobɛbɔ twene ama Awurade wonya wobɛpɛ sɛ wobɛto nnwom ama Awurade wonya. Mekasa kyerɛ wɔn a Nyame akyɛ wɔ adom akyɛdeɛ bi sɛ fa yɛ bibi ma Awurade na woyɛ nipasɛm. Ɛnɛ deɛ ma yɛn nyinaa yɛnkɔ ɛnɛ deɛ yɛn nyinaa yɛnyɛ late na yɛhwɛ sɛ obi bɛto anaa woyɛ wo ho wopɛ ɔhaw ama wo ho. Nyankopɔn yɛnsi na atwetweɛ na deɛ nipa guo biara nipa dwa Ahitofel etufo bɔne ɔtufo bɔne Ahitofel wie yɛ sɛn
bronsa mo mfa wo so e ma nyankopon ha wo ma wo so amane hunu brem nyame hwe nsem a wo beka de obeye gidi o ne mu trusting God in times of storms. Yanka Isaiah chapter 4 verse 6. Na ebeye ntomadan a asie wo nwunu awia ahohoro mu ene dwankobea ene hintabea asorochen ene ensuturo emu. Utie nsema Bible no bobo so enti fashe wutim se nyame a wo som no asase a waba so no. According to Revelation chapter 12 verse 7, the Bible says there was war in heaven. And you fight, there was war. Obi o ya asraf wa mo wa so dem ha police for nim say you can war e other matter. A battle for kosi say okono bebe wi ye no ntimi mefie and na ka say war. And no na mo TV e wo Ukraine and Russia and a war. And you fight there. Motime ko kakra mo ankasa kra motime jai obi kra time be patam war this odi nkunim enti obi wu na yesa e ka foforo gum unua na tuwa kana krana na oda fom yesa wo so ko gina battle for do de tresem enti me ba se me ba be kan kira wo se ke so som no fa hye utim se asoroche ka ho enti asorochi ni mu no mu a mo de nuama gugugugugugu eye mo start ahodo na mo de nuama wo hu mi a wo hwe me start de na ya me de enti nyankopon koso ama me adoma kyede na nyankopon koso ane me na ante a wonte ase na bisa wo so de be na wo de go start ho o de kwahwe from me na hwe de ma twere ego the war. O Christoni o ba e de nuama bi gu o starter wonti be nan kasa o Christoni o yere o kunu wonti be ntonufo e je so mo nyina mo nyame adwene nyame ni fi ho o man na kane wanim kire nyame som papa na mu ahoden de wapa o so be ye nwunu a ye nwunu na o be ye hia ye hie na botro ne de obefew afiri nanum. Proverbs chapter 10 verse 27 en chena me de nyame asem obawiye. Proverbs chapter mabusem etidu imaduonu enum se ehum tutwamu a se ehum no tutwamu a na obonefo ni ho bio na obonefo no eni ho na otene eye daa nyina so na otrene ni de oyede ben daa enyina so. Hallelujah. Amen. Enti nyankopon edi obonefo kura ejina ho ama ehum. Enti bu ha oni ehum na ete asode dem ha. Oni ehum na ete market ho. Oni ehum na ete brono no so ho. Oni ehum ana eda sori. Eda obefiri ho no. That's what na efiro. Eba asa me ba be kan kire wo se. Osenkafo nwoma ne timiensa. Yimu ba akopɔ no. Ose bibibia wo ne mra onyankopɔn ahyehye no wo osoro yi ase. Ose ye wo mre papa. Ye wo mre bɔne. Ye wo bra nipa wo besere. Ye wo bra nipa wo besum. Ye wo bra nipa wuo. Ye wo bra yesi ye koye outdoor nipa awo. Nti ye koto bedin, ye koto party. Nti se wo hu saa nneoma yi se kan Kristo som hu a wone onyankopɔn tam abete. Se ne onyankopɔn epo nipa bi na onyankopɔn anka se ma po won mo amu ni me sofo biom ma po won omo nya me ba biom no wa hwe ya nya me be po bomodea nanante awrade mu bomodea se mere papa mu mere boni mu one asomafo Paul be ya adwene aka se dien ene betete ene me nyankopɔn edomu se obeye saa nneoma na nyame na ode oba ate asofo asase so no ehum bremu no obeje wo afrim amane hunu bremu no obema amane na afri ho na asroche no obema asroche no ayekom di ohyira ne pantume no me no saa nyankopɔn no ena wosom no som ne yie
Obesom no ya, somni ye, on som no so a, manipa huno, na se menka nkyerɛ wo sɛ, di ogyira hɔ no, hwɛ yie na wanhwɛ aseɛ. This message shall be continued. Shalom. Peace. Shall we all be on our feet? Sorry, once so among yes, some our Sompa TV and Sompa radio. More money as some YouTube and Facebook. The people will be a person. Yamia Sama Bay, or Nenyaman Casa Radis Sumimu, Nashameden. And now, no, David can say, Samebako cra, and Abrewa, and rather men Yaumimu. Wamani who bremla Maya de whom say, O two near. Boaphobia, Radis Sumimu, and Radis Sumimu Mamintimina. Sumimu Mamintimina. Sumimu. I saw Chima to me upon Sunday womb to me too. Me Bama near bed to me about Nensujina Mina Mimwa. Only a Radin Casa. Mini will come up for only a Radin Casa. Me your control for this shall be a boo come on now. Me and super for me. Makasa Gina Mina Mimwa. Now be Dini China Mina Mimwa. Now be Enunti ina wudiamo Dina wana monso We are one on the car, be beating around it. Manyamento, let God hear your voice. Dina wudiamo Dina wana monso Dina wudiamo Na ubedi Eti sauda Wewe ratini Only a Radin Casa. You are not coming to be children. Let God hear your voice. Trust in God. In times of storm. Dear Radidi. Who knew too? Daya Sompa Sapa Sapa Sapa. Daya Sompa Sapa. Dear Radidi.
wisdom ni metie Sompa FM, hwɛ Sompa TV.